on ne yere ne ma na akọ Ghana cause boy no tonton cars ati ase na enam say eja o mpena o Ghana ntino o twa o de apobi to ne yere ne ma things o na de me ye rons bi okuruma ba chale na o ko share abaya e ho eja say ne girlfriend a o hwa otu anti eja wa boss o be pija bibie unua na not know me say abaya we Ghana ho a no so te no so ni serious boyfriend ati ase na Bogus na nkasa ya na minti bi mu ase ati ase ade no wo te humpo no da hu of dam mpo no bidi na wo te Canada we te Ghana Minuanom bogus no titru mema no dodo na oba Ghana otumi buo sika no se sika we die de ko rema me de be rema nko de di kai oba bia ni sunsum oba bia ni tumi edi na chi de to so be oba bia ni yare a sebe ewo no ho bogus ni be bre mahunu bi ngajije nkrofo guest ne de keka ho omo basa e ma Ghana fo ma do so ani chiri bogus wo sa be ma na nyame abo mo kopie se obi fa mpra ana wo girl ana wo yere no nyame dow nyame wo kra mpe finti nyame na mo hunu ti basa ye hallelujah praise the Lord na wa je so hallelujah na sai okodi awu a obekwa fiase ahwefo ya mamu nyina akwa ba ahai na Kesse TV so na wo hwe na Kesse wo kuma setafo bonsuom yare ekotwi ko brema nyina na oso ane nyina bre na otwede mpokwa anyankopɔ ne nananom befa no so amankunimdie ayodie awie ya tenase e won kwankwan ni ase na mpanisi die ne sisa kire jamaase asam ne dia tumpan anai ye be piem wo man Ghana mu a asemwanwan ne arehusem bi asi ne nyina ne se abrantie bi a oye Ghana ni ba na ote Canada dwemu aba betodwa se oton cars na abrantie owoyire e wo Canada wone na wo a oye Ghana ni eno asan abefa mpena Ghana mamu ha na nanu bi omu aba holidays ewa ha a wone na yire ne ma nyina wo ho no eno okra na yire ene ne mai se wo ye rounds e okromu aba wo ye businessman ti obi anim se waba ne de otonton cars ne ye sika gege ne ne keken ka ho no win se wakɔhye ne mpren dem awia wo ko bieja wia no na janu a wo ko bie no ena se ne mpran no a wo Ghana ha no so won so san wo mpran a wo no so ne te Ghana ha enti aisa kokɔhwedie mienu omkɔko afu ase ti de free mu ba nyina ne se de wono wo Ghana ha no so de wo apa hand san so obi anim so won nete ho boga de obawe kakra bi anache so afro aeroplane no kɔ ene awia no wo mu di si ani no ne mpra no wo Ghana ha no watimi awo wo boga ne seka ama samre wato anananom e wonse do adofo mo yenkɔhwɛ video no ana pictures no ne abra apresifo e be kira baawe no yenkɔhwɛ ni nyina ti medame ho aba me ba na wa ha afutusem bi wo ho a wode beto aso e de ama me de breto ba kwasi twumasi Mandela me ba sisia Shike. Yes, boyfriend, and she has been arrested by the Ghana police. Ghana police for action. The video ho me de beto aso. Na ne enti Ghana police for achi abaya we ni se wakum ne boyfriend. Boy no free Canada ne ba Ghana na wakum no. Ba o de menhwe boy no na yento aso menhwe boy no photo. Yes, abusuafo mahu abrante ne da ho no. Wa Ghana ni o te Canada. Na ohwe Canada no ne girlfriend ni ajo ne chate outimi so momo nyina wotwa ne bi wati ase na metietie mu na brante we ankasa mpo o yere e wo ma according to we kra amanfo bi pese o mo kire so ne yere ne ma na akọ Ghana cause boy no tonton cars wati ase na enam say eja o mpena o Ghana ntino o twa o de apobi to ne yere ne ma things o na de me ye rons bi okuruma ba chale na o ko share abaya e ho eja say ne girlfriend a uhwa otu anti eja wa boss obe pija bibie unua na not know me say abaya we Ghana ho a wono so te no so woni serious boyfriend ati ase na bogus na nkasa ya na minti bi mu ase ati ase ade no wo te humpo no da hu of dam mpo no bidi na wo te Canada we te Ghana chale nti abrante ko hye ho a wo bieja na hwa wo sense wo bieja na abaya we ni boyfriend ni be pie so ni Ghana boyfriend ni be pie so chale Tete akasakasa abaye na boy no twe sekan stable boy we ku no ode sekan wo no eku no chale nti ama police fo ayeden ache abaye awe sad ba we no yenu am bogus mo fa ntu mo hofo men kasa wo abrochira man fa Ghana ni ba ana oba wote Ghana so one oba no ne si so na situation bi nti waja ne ho atukwan ande onim se da achi bi wo bekwa akware wa ade de naba ana ebia wo tukwan kra no wo ma ene different na wontina brochira wo ti abrochire no se me wo girlfriend wo Ghana a wo ne chat keke because chale eno de 95% of sama ya no memegu omo ho bro 300 obadwen se onko na oye boga won life mu obi so ti US obi ti Europe obi ti ha ne chat the same
Only a man fan to your home warrior, now I faithful to your wife. So wife wo Canada kra na nka ko Ghana akobɔ shoe am different. We dey almost no wife kra na Ghana. Aden na dwamaye desa. Wan so akɔhwere wo nkwa. Nice boy, unyini nduru ba bia abrabo ya wo bobi. Tonga nti wakɔhwere wo nkwa. Chale menhwɛ video na police fo achi abaya we no. Mo me fam tu ye hofo. Oh, esa do. Abusuafo ti mahu abaya no na police for di ni Africa musi handcuffs eguni san chale sad pa chale double games no girls munjaibo class only bema bi wo na sa wo hwe na ompeno na wo bi aka kire na munjai nyasa se ya na yemu bebi ayefo esa mamwa kwa ba bio empani se ye pa ebehunu nti ne ye kyekere boa ti niema bi sise ya na ya ba mpanimfo ho na ne wom wo ka wo ho no ene afutu a wom de be maye no ne ye ne ya hwefo ya fa bi atoye tumi za mpani se ukọ na ayonko bodwo se ehia no akose nsuo asiudie ho san se efiri ne bodwo se ne mu a betimi abeto diem ti na fe ya ato diem na akope nsuo ti awie na ya trase wa ha ye betwendwene san se mi ho Nana yam wa ha wie. Ye ni o hinaba. Wapom te sei. O nyame na no madaro ma boni bi enim na so ho ye de. Nyame adaro ma ne mo pai bonti ye da so yekrim. Nana wie enye boni bi. Na se ne de bia ya na ye mo ya hwefo etie ne yekoso wo Ghana memu ene ne yekekan ka ho no. Ni nyina ne se abrante bi a wo free Ghana memu no wo free Canada aba. Awe businessman otonton cars. Wo yire a wo ne na wo. Eno oba Ghana ha so a ompna jese otimi bofam awi akɔhye so anaso okodi dɔ baabi sane ebinom tie anaso mema bi na ma nyina ye no no na sɛ oba no so a wɔkɔ no ho no oba nso yɛ oba so ko no a ɔno so na ade ne kuta no nye nipa ba ko na edie ti awia no de ba ye nyina ansɛm kɔkɔhwedie mienu sane ampani bɛka no no mkɔko afu ase na mmom de ɔ free Ghana no a ɔte Ghana no wɔ bande ɔhwɛ ano a am so obi na frɛ ne ka kyerɛ ne sɛ ne yire no anaso ne mpra no de obi abɛhye ho nti ɔba na ne se kan a odi bedi awuso ne obekum na ntwie nyina no na ehyehye no ho oba ye kekere samro de awo abrante no a meka sei abrante no wato anananom ewonse do apolisifoɔ akyere oba no ne bemba ne nyina na nsɛm bi sei o tia anasa yɛmfa nsa oyi atofuo adesimama amidasiminia adesimama de dika yɛmfa se na mo twedi ampon so aboy ho ban ye da so tia se ade akyɛ ba ko biem na bibia ye nyankopon asem ene sɛ ne wuo no so nyankopon asem enye nyame asem bibia ye nyame asem sɛ ala ya ka odi asɛ ne obia ne kwa yo ka so ba bibia ye nyame asem ne wuo so ye wuo no nye wuo nyina na ye nyame wuo ebi ye bonsam de nipa ye timi pe wuo de ma ye ho sɛ bia ne nkra bia no nye ne nkra bia no sa wuo ye wuo ye se kura no kokua mo chi betwa ba pa ende enim se betimi obetwa na ba de ba se nkra bia obi so betimi akokra se o mekwa kowu oba ho awia mekwa akohye so na makwa bi yo bia na mkwa ya obefa so obewuo enye ewuo bi sei yemfa nse ka na bebu obi ama na wu ende betimi asi be asem kan yemfa nse ka na bebu obi ama na wu na no nkyere se obi eso mu sei ado kotoka akwa ma ka abo amwo enso nsusu edem so obi do kotoka akwa mu amaka abo na onam na ka ebo wo ko na obi so take mu no nya accident ewu nso nsusu ebebere wu take wu obi ayi wu obi every day be die ele se wu obi adawu anka wi asese nka enye ne sa ne kwa no enka sabi o obeto afa kwan bia so na wu enye papa okobọ kroro na ewu a enye papa ewu de obewu na wu achi no ede be ne nipa beka ada sama erika no mom ya nwene hu yi o as eyi enkyerɛkyerɛ ye futuo ene ye bema na futuo nyina ne se me be ye nkyerɛkyerɛ bi uwu achi ede be ne nipa beka uwu achi edin be ne ye bebo uwu achi say na ohu no obi timi wu etimi ka se nyame atua ne kapa obi su wu a na nkrofo bose minimo obi e wo wu pa nkrofo boshire ohene wo wu na nkrofo bose ye wo selege atadwe na atedene obi na wu no wo wu ye no we bose ekoba na sei waye busudie waye nkonua
waya adeswa edi ama o man twasa bone ato niam a wo ye bia no nkoyie emfa papa to wu ye no asumbia ye dey aba ama o man no ohine minimo ohine bi wo wu a enkofo bose to mani ajipa o man no enipa de wo te se de etiefo mu yene o man enipa de wo te ho a wo te se de ni a obenya atamfo obenya do eno de ense hwe na mom se enipa dom time wo ebe bose wo yi ase ana wu achi no asem atua wo wei enye ntua na ne nkatwom etiefo atua enye ntua na ne nkatwom ye kasa beto tiase beti ase ase chese se tua ne de short one de enye den na wo kan to na moma no ahwehwe wo no wodi sira kakadro e de hye woto no easy so de be hye woto na wo de hye wi a so be ka ato amoa no ho na bo say yes ehye timpanimfo se atua enye ntua na ne nkatwom ohun ewuo de obi abewu na kwaya be fa so abekọ no asem sebe na de meka nyina ne se adehyeman ma asem we futuo minuanom bogus no titru mema no dodo na oba Ghana otimi buo sika no se sika we de ko rima me de be rima nko a me kokoro mu hume de kai oba bia ni sunsum de kai oba bia ni tumi edi na chie de toso be oba bia ni yare a sebe ewo no ho ejina ho so ma be ma bia eya afanu nyina benkum eni nifa enti me ka ba ejina ho ma be ma na mom se be ma bogas ni bebre mahunu bi ngajije nkrofo gas ne de keka ho omo basa e ma Ghana fo ma zo ani chiri bogas minimo oba onu okunu tie pa ohunu boga bi boga ne ye ne lai wo ja okunu ne boga ndada no na kotena en na twempra na otwem yensa pa wode ko afofre boga na che onya lai se oba no okunu no afofre no a afi ne number na kwa sa o block no ti Ghana fo ma ahwefo mesrem sebia mu sebia nya adoa apebia nya bie ni nyina ye ka upe bi na nya bia eno so ye ka o ya amane owu wiase obi nyeska eye obi nyeska ope obi so nyeska enso oda ona ompe eye futuo kakra bi de toso bia mu minuanom mema mu ntie sa wokoto se obi mpo da wo yere so obutu yere so fa no a mentwe sekai mentwituo mentwe agyan memfa ba mentu nsampo inside want to kakra bi dabi o man to kakra bi send you the show ne power anya papa minuanom ahwefo a mo hwe na Kesse TV me oya de me ka kire o se sa wokoto so obi mpo butu yere so a ye praise the Lord nako neko baby na we de anya asem anka me ka so wan hwe adako obi betra obi ahwe o na kana na betimi agina no adai ewiase oba opempo na adai na ompewo oba pewmpo na adai no so ompewo sebe kafra oba onye utwa na sebe na bosie no kura no a obemi afara to ena mpanimfo se mesreka o sebe oba onye utwa na twekro obediri tum ti oba oso obeye sebe ni a obeye ma me man fatu nkitu bi e opanyi bi ye nchechire bi me kansa asem mu opanyi bi no osiso na blant yemu no ena one na yire to ena wo twinu nkunu be ma twinu nkunu oba na twekura obaye kwa wodi hei obaye kwa wodi hei oba na kwa yie kura wose mempene oba na fa hei wokochere bushefo wose sabi yekudi no ti dako oba na wi afo na dako oba na ka chere be ma ade a wo ye no wa hwe ya dako wa nkasa wo be soa me edi me akoma be ma ama be ma afa me uwia be ma ni wia wa be sa soa me sa do ba tufi be ma ni chimisem kwasi asem na keka no me soa wo ya me yira ma wa wo do akoma be ma be ma no wada asa afa wo edo ba fie sem phone aka che no oba na si yo matie ti dako pe oba na okunu da ho anadwo no mienu sabre no bomba la 3
ene o ye ka the bomba latrine republic toilet public toilet na bi ni ho toilet ni fie ho enti public toilet ya wo no ba no ene obi akroman ni nyina obi akoso to no obukuru ni dawa na dwu no mienu edom mienu na ka kire ni kunu me yam mayase me wo ene be ma sa dai be ma one ne yire dawa oba no emunumuni etwa adwadwo o se me yefunu ene o so yefunu ti fa doctor o se sam lady ene ye ma menye brebre na me nkotie fi be ma na se me do be ko oba yi ebuapa mi wo mi yemu o tiatiamu o tubna ena be ma sebe odo ne yira na yiri yefunu ye ne ya odo ba ni ko so no no akoto ye oba yi hye na kire sa bre so ameka sai na ne yire no one ne mpre bi asehye akotwe ne ya ne so bomba latre so ye ka toilet so be ma bono mienu a be hia me e ma tie fi so na be ma edim ni ka dom mienu pepepepe o sete ne tam ye ne ho so oba okowura tie fi so anadu dom mienu so de e ma tie fi ho na ekoso obi kura ko usuro na be ma edi ne yiri hye akire odi ne yiri ko anyina obai o fe ne se odi ne wura tie fi so ebe ka be se ha ene be se eda ya no pepepe ene oba ne ka kire be ma ne se o se no wonsi no no ya akraka no ngati fi so fi se bia o bi o ngati fi so no oba bi wo so no ontwen no ene oba yi se bi o sori ye ena o to bla o wura ti fi so awa na se bi o kunturu ho o so so ti fi mu no be ni mpran ene head ni ehemre epan o wie ye ena o sa fa the dress she ye no o sa da na ni ene o pia abontere eno okuru no fa no esa de he akiri eno de be fie beto mpa so to oduru okuru de wura de ma o tu proma no se be ma se me ka kire wo se e beduru bebi wo twi no nkura wo twi me ko hema busuafo kura wo se me wo mpra me ko ya wo se me wo mpra me ko ha wo se me wo mpra me ka cho se wa hwe ye de wo ye no wa be so me ama be ma ene mada onse waso ame ne be ma da osem so ne be ma da osem yefunu nya me yewu me yefunu am se ye me yara me boapa se wo so a me de me hye akire ena ade me koma be ma me mpra ewo ya ne so tie fi so ena me mpra ne mada ena wa asa so ame de ba betumpa so e ho na be ma na se se ye kan se oba de so oba ye bone a ya gina chigi entu no oba atia sebe woni na ho ti sa boa wo na gini di enti be ma oba osi ye ne be ma ne beda opa ye ne yirede okodware kra ye ne yira kra ba otimi ko hye ho ba no okoso okodware na adwale ye wode ntuma kata wa no ama ne mpra be hye wo no okunturu ho ama na fa no a wo ye de no akohuru enti ahwefo asem wei eye tiawa me se tie mafutuo ne nya nhira ne fa bo wa wo kra ne osunsum ho ban se de be ya obanyina che ewo atiasefo asase iso okoto so oyere ompra se be ma butunsu mpo wo damu a oya praise the lord oka praise the lord no a enyiso bi ama waje so hallelujah ni wasan na sai ne ko baby na sa wo kan se di asem ba no dodo na o mtim ba yi o mu de obi tiri munyan de oba oye papa o wontete na ye dono no se nya bonsam bi a ebe de se be ma bi obebie na daja so akire bi na ni bibi menim be ma bi nso a oro nso kuta sunsum bone a okuta sunsum fin ya asememia me sister me chiawo wonim de me ka akonta o se me chiawo be ma no ewo sunsum bone bi mu a eyekua o mfe no okot ni bi ekoji aduro bi a okuta sunsum fin a oye sister na duro ene sister na ko edaye asem na meka cho ya enye sister na intention se obeye sa enye nasem won pene sa enye na adwere se obeye sa ezoko fi mu ma no ema oni be oba na dai ekire ni oba no ni ba ne ho so onu ne ho ya na enye na adwere na mu a momo se be fa nkrofo yire no ubenya mi be twia mo so kanya mi be twia mo ma bia na ka hunu sa bia bia wo ye bia no unwie yo eda ho ma wo na kwakua mo chia ye krado wa sama doa
wo twen wo a bema se woni mu wu achi asudie ani asemua ye da wo twen wo ye de beto ko ho ani mekwa ye de besra wo ani ma ye be boa ka be hwe yi efiri se etua yonko ho a ana ase tua dua mu ni yanka ni wakira osi agro na ede na ade ede ye wanya ode no hwe no wan fa anyo yon we kwama ma na se kwama mema kwama ye nuanom mema na ma wo mfa mema mienu ye nuanom ma azo so no kwama mo se oba se untimi nwale a jai na bo tutu bla na du lem na we ye kan ebi ana we emprafo mienu na memi se empra mienu kura no a oba minim oba bi ho a ne emprafo be nan enye papa na emom se obi so mpra be num ye nche ne da sende no eguyase na tre we te bantama we te boshen we te abed ma me ka asem fo so no ne wo de sa ne ma ka asem a kire wo kromfo a obi abokro no afiri ne mofra brem ade anyini aba akokora kafra ya nche ne da kromfo a ne kra ne sunsum empebone first day okokro no bo no ye kire no nyana insempani se te ka kire ebokro me ka asem Mandela be ka asem bi obi abokro no sa ya nche ne da we clever thief obi kra eni ne sunsum empekro no humfia etinimu waye bone a eno kra ne boa no obi so kra empefi todo hu ko wura fin mu a enye ye be chewo the first day no okokro bo no a ye kire no obi kra empe bone edo be bone no ano ye be kire no hwe ye nua ba bi ma be sensia oba bi to fa mema makoma ko nsia na o mo twempra ye nkire ne da obi ahu na kire da obi so mpra ba akoda o twempra na da na ye dai ye kire no eti ade bi wo wa eno okra nhia emfa wo ntu onua bi so bi ye bi ntimi ko ye bi ubenya ace so te ho obi abodwaman abo ace wo hunu bi da ni tiri kura mpa ne da obi so ko bo adwaman no wonya ace jakope eti wutiri no yonku tiri nsa yenyu yonku pia se de bia meka no ewiase entwe obi emfa toto ablabo ho minua no mema afutuo me ka kire o me se enema omo bu sa omo bu ne jani ho a obeda wo mu abu me se what is said there sabi kafra ubenya so no de sabi wo oye achachampa ubenya adofo sabi wo anene miamia kora wo adofo sabi wo nipa ban wo sitie se oye yalefo se oye bubuafo se o te said there ubenya so no de na oba nyame aboa wo ama okopie so a wo sa be ma na nyame aboa mo okopie so obi fa wo mpra ana wo girl ana wo yire no nyame dow nyame ukra mpefinti nyame na mo hunu ti basa ye hallelujah praise the lord na wa jesu hallelujah na sai ukodi ewu a obekwa fiase na wia na obetu akoto na mu a ukodi no me ka sempatro etiafuoi me se wo mpra wo yire o girl ukotu so obi bustusu a wa ka se praise the lord na wa ye hallelujah eno kra chai bibia me se wo yesa ewurade sa oba no a okobo adwaman wo chi no me se wono ankasa chese adrache no na se ne mema so a wo mu yire no beche wo so mu badwaman so wo mu ga no so yesa obo adwaman a ye praise the lord ya sign call na wa jesu hallelujah ja duabo engbodua enkontokwa enkodie hu nkoda fiase se nyankopon se be ma ne ye wo dia nko ade a adwato ebeba no be ma na beche no se de bi maka no na emom be ma sunsumu hunemu akwai be ma akwai so timi wale mienu miensa ende mi nyae kada menka se emema mo nko wale mienu ni mienso da bi obi anwale ne yere baako na emom be se mche se enye yen yechi wade hwe na anu bi ne sister bi ka se bi gina wodi mi hwe ne sa o so okuna ko bo adwaman into so be kwa ma be ma ofredi no eye pa why bone papa eye pa nana oba wi ase se be ma na ye oba ho ade what so oba akwa be ma ho ade da oba wo sika kra se obeboa be ma na ye ho ade o sika le be she be ma na nsem fi se enye yamanne ene yamamre enti be ma mesrew okoto so obi ebutu wo yere so kra mpa wo yere wa no we de pe hunu se nyankopon do ene wo ma no kra no so aye dai abie ama wo ne po oba bi tradin fi se oba
oso opempa na adai na oso ompewo memfa nkwa akiri eni oba oyire ana wompra bi achi se wo twempra enkotwe pentua enkotwe sekai enkotwe aba enkotwe tuo enkobo pa si enkokum nipa no ukobo pa mi ekum nipa no a waje ne bone aso a obedafiase ya humpa esunsunsanso obenya menka bibia nkyerɛw ewiase ema abu mema so aba enti asema meka kyerɛ mo ano nana ye hwɛ aha meeti baako ti kɔ ka kyerɛfo we ya ye kan so ba no ne ne hye hɔ no ebi kura obi ne hunu ya ofa tetefu mema on kasa nsi kura nya obi kura nipa na kɔba amane hwɛ mu nkrofo amaba ma no tente sɛ aye chabe chapia no he obi wo hɔ a yesi wa hunu yesi na ne antwa so obeka ade kura wo hunu wo no atimi bobo sremuka efom asɛm no ma ne yɛ fɛfɛfɛ e de bitu ho mo sa nipa no bonsam echewa ochewo se din bonsam da no so hwɛ wa ukodi konkonsa emi ekokum dua no beba na de nam ne so beba wo asudie kɛseɛ pa wo nyame animu a asɛm da wo so no sesi a okoba amane ekodi konkonsa emi ekokyiri nipa ya yɛkɔ wɔ ne sika ku ni wo ne wakum nipa no ɛyɛ wo wakum nipa no de na enya free sika kyerɛfo yi asudie dam so na hwɛ yie na wanhwɛ yie a wobɛkɔ ka de yenka asudie da wo so no meka asema kyerɛ mo akonkonsafo ma no twɛn obi timi kɔ ka ohene obi to kɔdi konkonsa pa ɛwɔ oba bɛɛma bi ho akyerɛ ne yere sɛ wukunu no mihia wɔ ne oba bi ɔtwempra enso bekom no ne oba no mpo na nya ne mpra ne yɛ adwuma bi mpo a wɔyɛ ne yɛ asɛm bi mpo no ne wɔ ne yɛ adwuma bi mpo mu asɛm ne yɛ bibi mpo no wɔkɔhwehwɛ sɛ de bɛboa a obenya na no aduane nya bi de abɔ obai akɔhoma wo enso ne konkonsani bonsam konkonsani bi ayɛ bonsam wɔyɛ bonsam a ɔmpa de yenti ɔkɔdi konkonsa amane awari bebere gugu a oba ne hunu sɛ asɛm no nya no korɛ no na asɛm no ayɛ too late eti awalefo yi te ka kyerɛ wote wɔne asu ukunu oyere ɔtwempra nyame wohunu akwan tum konkonsani wohunu akwan ni tum wohunu mpo no yiwani wohunu me ka asema kyerɛ me se makɔ asieye akoto sɛ sikani pa ɔde bodamni akunturu hɔ a wɔfa no ahyiampre no emprensa so makɔ asieye akoto sɛ nipa titiri pa ɔde obi abutu hɔ ɛde sɛ be mrekete asɛ hɔ asieye a waka ne na egu ne bo a ɔfa no enso nyama sɛm onipa a ne kra ɛkɔ akyira wo bewuo ɛna mkɔsae ne kra sɛ de ɛbɛyɛ a obenya na fa hodie obenya na sumdue enyama sɛm dwumadi ne hiame mu ama no yɛ hwɛ mo no asɛm mpa ho da na o nka ne obi di konkonsa ne yɛ kye no a yɛ de akokɔba yɛ bɔn na no tokuro ne yɛ de akokɔba asɛn na no me ka asɛm akyerɛ wo hwɛ yie na yɛ aka hɔ na ayɛ bonsam na nyame betua wo ka konkonsafo me de nyame gya mo bye bye ahwefo na nakase afutuo na anwia yɛde mama ne nyinaa ne sɛ enam nipa bi so kwabrane bi ahwere ne nkwa ti na nase yɛme ni na hɔ ɛma sɛ mema mienu asesa ehu hia bɛma wo ho kwan so ware mienu ana miensa nanso opa yo mu nyinaa ho ade ne akan mamu ne Ghana mamu yagye atom manokore ka emra wasetenam sanse yesi twinhwuma de ekosorosoro na na wie ye no wɔse eteka kyerɛfoɔ ye fa tetefoa de ye ka mahia wukunu wa ha mehu wukunu aye wɔ yase sei ne bia entesa na ye mfa ntu ye hofo na se koba ne saa de a na ye nyina tutu ye hofo ne ye fa saa nsɛm e de ye futuo kese a nimse enkwatenten otwere ampokwa amyankopɔ de man ye bedi enso ache midin de breto ba kwasi twumase Mandela tia futue na fa bobra twere ampokwa amyankopɔ be hyirawo ye da mo ase ya mammo ne hwa adehye